because we been Techiman idea we should make Kumasi. Sabi akakasa baako. Ada ne yentemu tete. Na says schedule that TLC and never hold the Bronian to me. Obian who obey me. You know, at time, I am telling you, anybody can make a rat. I was a maker. At time. Omanfo free ye mra. Omanfo free ye mra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena free. Nananoma himfo. Nananoma ahima. Nananoma chiame obi a wukodi hine. Anase akonfompo. Se woba 1978 men's boutique eye kente. Nananomo entoma yetutu eguso edeko eye. De eya ayefro kente papa bi ediko dwabo ase. Ope ahinema. Ope frugu. Ope niche. Ope chachao. Anase ope abahima. Duku ade bobo wonsa. Entoma ube kente papa bi a obetu eguso de a. Eye 1978 men's boutique location no ewo edum. Yeben Access Bank. Bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da. Betumi afre wo 0265188889. 1978 men's boutique. Was say na nanuma fade dia. Aha, ena obenya na moroso. Yara fa mo hwe frɛ chichi ene menche mo nyina akwa aba matena se no mbe Nyansapo kasamfonyi so Nyansapo na wagese se yesane no madwemba ekwan so ene yasaba na enye ahogono so saa senye otwedi amponi di nipa ho afofi a kebia nka mbedi se Nyansapo crew ni nyina no kabrichi abo ama enkene yato abese no nenso no otwedi amponi na nanom adarumenti no se ye hoden ese mantatwe a yasaba aba betena se a yenimu ebedi enkomo na ahwe me nsani fa so a na ohu owura yenni bedi nkomo edada ensem ni bi won ma wuhia obi a ne timu bobew na onim di ni otimi kyerensem mu na annatena se no waboa mo sane no badwemba kwan so ti wo se ne black power eti wo se pe na onim se asamasi eye santo bese zo ti se kwen na kyerɛ se asamaba semba sanso a na se enipa ba ko a otimi boa ye eme ye wai ekuro na nie mia na dwoadwodwo no ene black power nti kame ho na yenhya se ne yenkoma na kwa aba na afi no de nti ameka se ye ni bre ne abai no yenkyem na yenkwanim black memo akwa aba ejo so menua se apom ye de apom de ye atade we de won ta nhyɛ ne kwa sasreku nene nso kra me ba ma se hu nsachaye foforo ewum ese ya hye na duro bi mi hu sa na te enye sa na te na nanka ye mma bonten fi se ebuye wura setu ti de si ye na obi ampe so ba bonten ni mum se Techiman afo mpanyimfo bi atima ba bonten e betu na te agu Ghana fo ani dia ye ba mo mahu de ekọ okay omunya nkontompo sem no mu etu Techiman na omu twa eno ne ani bere ne sasreku che ne natade nti mo mo ntena se no mo nye sa de no ekọ so no se na o matututuo no ma wo hini ben ene betwem aturatuo ento wo hini ben so muni ba bakwasem mo pa bakwasem wo hini ben ene be ko dwabo atuduro tuo ento yesa no mo kan ana Techiman wadwene na wo fam sara ene Appiah bedwa agro na papa na sha na papa panyini bo trase be ka se o matututuo wo hini ben na abodwa etwam atweratuo nto nyame mu abotre me ba twen wa wai kro nanim dada ane ne yenkoso ane yemfansu ehie ne ntoma gono tutu ani na yemia ayo fascinate kro wumia ye ne ya wa mia nso ane ne ya hra ne ye ba betwa ede se de na wo se ye yesese be obenyansafo nko na to aboa santofia no ma otumi fa ne hokodi san se o ya no ma o fa na wafa musuo wuja na waja asade nti se onyansani nko a nti asem wo ye be mia no badwemba ekwa so ne sane no Nyansapo na eda ho no na ya cheche muamunim ne na anu esi ya mate dada mahwe bi dada motie bi dada na ya na mpanyin se de o kwa atende o ba atende o gina ho no ono wo atentudo no we de muamuso mfo busa panyin mani ku twa bi sa mienu santemo eni Nyansapo crew a ye koye adwuma nyina esen na edi atentwe wo social media so abohu no enum na na yete etime sa wo me Facebook wo kra na medicade kakra e de koto ho no ma sa sen na e kan ne pa no enum na na yete driver side eba nanimu kakra eho ena na madwumewura Appiah ankasa na otie
glass na ɛwɔ hɔ nom no wɔn paa no ɛma ɛpae gu no ho ɛma ne nsa ho ɛne adeɛ nyinaa ɛwaawae ɛne ade saa nso na wokɔ benkum so a ɛno nso wɔn paa no ɛma ɔkwabrane a no ɔte hɔ ne nsa ho nyinaa mogya ɛkyire wɔn paa no ma mmarima no wɔn te baas n'akyi nyinaa no wɔn nyinaa glass no etwitwa wɔn ɛne ade a yɛyɛ hyɛn a yɛte mu deɛ ɛdamegye yie paa mehu kura no betumi akasa yɛyɛ deɛ ɛte mu o ɛne baako a ne deɛ anim o deɛ ɛno deɛ medimi kutu awisi a memienu santam yi adi ho adanse de aka ɛsɛ yɛ deɛ mintimi nka ho asɛm because me amfema ni ehu ɛno nti na maka mienu pa memi deɛ medi mani ehu ye no na ehu na enwanwa efisɛ ɛbra asɛm ni si ye no mi hu sɛ mi nwura ka ni seat na se o sɛ me na ho sɛ me nyede o ye ne ɛwɔ hyɛn ni mu nyina ne abɔ nyenye sanse obi antentasu anto fam obi amfa bodu anto ensuo mpo no yeye bass na duru won ma wo mu di ka atake no tie nie pa ene sa bass no so ye ensentwofo nko a ena na tim sabia ku todwuma ye koye nkra ne yehia pen wo ho ti obi enu ana pen kra no wo bie na kampesa akoye sekan na kampesa atra koye tu a ye tutuo ye koye a ye ba meba black power na monto fa na me fama ho ye koye a ye ba no ye beduru bia ya aposifo gina wo mkrokro tuo eho na sa de si ye yeye hyeni duru ya ekona yete paw na abo su paw na su paw na su enti won mu do mani hu ye ne tiema obi a no hye batakari ana o hye ase a wodi sanse mu no because me message na fidie so na kan play nye prenfa se ye de ahye Techiman sanse eye Techiman fo ma bi na yeye nipa wo mbedi sanse mu no anwe kro mu nu enum bedi sanse mu no nanso mpanyin se sabie ko to wo bone a wote oba bi nka enti na aka Techiman nyina amenne Techiman man ahemfo ababe press conference a yebeba ho no na omututu abo no ane ade abubo ahwehwe no na ewo se asan ni nyina ejina ti omu ginai satamtie na sabedi otu kruwie okrawie ne brawie nwoma sompo no na onya meduru ho akire ya san ni ginaye de ewo kumase kwan so ba ginaye de ewo ye chie ye nkranze ba ejinaye na wo etwa mu no ansa na opemso convoy no nso ebetwam enti asrafo a won mu di ache ne aposifo ne abambofo no ane wo ye wo mu nsase se ye nyina ye nto aso ne enko ana san ni tu ye to aso nokwasem ni mranti a ne wo san a na di ani mu meche otumfo ba asese no a won nso gu odu no mo ose no mo ya asante kotokoma sanse woni ebedi akon ya no aboabo ho omo tisi fom ama omo nso komfa kontima abo ane ade bare ho nsa atem na hwan na wokogunu wonhu obia ne hu de obedi nyamena nsam no na ade akobo no ansa na achi omo de agya nyina agu ho a ombefo hye no ma yetu ya ye de ekoye enti asam no de tie no obia ni won ma oduru ho a otutuo tie ni ye obia ni won ma oduru otutuo sanse ye hye no omo di ka atake no na di ka chem na ye nsantwofo nko a ana na tim ya bre ya yese hu aha ti obia mim se kura na me da me te pa na na me te mani obia ni ho ese ya aka wo nyina ema ane mema ye koja asabi yewura ema okoye na yire yi ana na yatim obia antutu obia antobo obia antunsuo amfa anto hono enti hono ma mini kan na mini won famfiri hono ana weyi akwakoba me pese ye hwe we ni kakra ye wi a ye beba nananom a mo Techiman mamu wonom nsantwofo nhia mu a won ma ye na oma be kire nsem no na no nso ye yini a wawe ani ne dusu nsesere ene abasa ede ye kura ne kofa baaye sabia ku to eye Techiman fo ambaburu bi na ye nsantwofo nhia mu se mo tumfo ntuni na tie o Ghana freedom of movement a ewo ya fe apema hankura bi okro mienu 1992 constitution baby obi apebio tumi nanteko until say ebia abambofo meche security ana aban beka se ahade e security zone bibia sinti mo obi mfa ho no obi enu otimi seize obi se mo obi mfa ho nanso Techiman maburu bayan se ntwofo nhia mu ka se na mo tumfo emetwa asuota no mo metwam e wo Techiman wei ene kofa baaye de baaye no nana asem ni nyina ahyase no sabi yase de odi ahwede ba fie won de odi anwansana baaye ebra santene boa ne ho ye so obekwa akoye ne yire ayi no sante bagunu bia ne won masabe oka mfrani masem bia e de che Techiman man nanso Techiman maburu ne di ka baye nsantwofo nchem se memma otumfo mo metwam ewo sabe Techiman ekronum sanse om se tano bo ofu asese mo metwam tano no papa dia obi nim banso pimso du wona mamre ne amane a ose nyina ensuo mienu ane wo so ye nyina wo ye ene otwa mu ko kama
ne ba se de acha ye kogya ne nyina atwa mu kotam ye ba no na saa ade we besie nana ade we ya asie se ne hu no Minia me da se ni akwanya odi ama me na mechi ahwefo ene wo mo bibinti o muntimi hwe o metie de metimi aka ne se me mumu de nananom ena ageme ebi anka me ndamu a ebi anka me so yakumi bi adintra se me tu kuma se koye o okay see abeto because Sunday okay because Sunday me ne makwala ba kwa me ko ne maboa me ho me ko me de pick up ne koye because me see it na chidi na packing me bullet enemy tu ho etu 260 na me mienu ho ma packing me bullet me yi ka me ho because me maboa me ho free set sante hin ntimi nko ba bi na yanko kromo nko hwese de na ekoso ansa na sante hin aba etiya na nyema bi wo ho a ye wa konfo bi wo ho a omo no social media no mu dwa omanum social media e ho no mu dwa omanum nya nyema nyina na e wo se bibia na ya makam la capture ye na because da kromo ho problem bi ani ho ba na me se kwan mu de problem besi etimi ko me pick up am de ko na me stick atata ho so be hu se ye me de opportunity de ye me fa ye me asakwa na sante hin na beduru ho bibia se ansi obaye na mamere okọ na me no besa kasi se Techiman be ma bi ani ho o ade nukura na meka Techiman be ma bi ani Techiman di ente be ma bi ani Techiman ne se o se o mani pani metwam waba betwam wakoya mamere oba wo ye be ma no na nka watuma atu main road no wa block kwan no se kwan ne yo papa dia enti mo obi antwam ho na ka akoto bua bom dia ana okuro mo hini ni bus ntina yo ya nukura se na nipa pesi o se ka no kura che nipa bus na akoto tu abom no ana akoto bo abo bus no bus na yo den bus nya wo hwe enti wo ye be ma no na nka tama tante he dina tano so na wo twa dwan no na nka mo gitwi abato ahye no so ne hu se mema mo ye mema sem sedu asema mo kekan sedu no onye seremuni enye Techiman no twam kodokrom eti se muso wontimi ma Techiman wa ba Techiman ade na wo bibi mfanye no ono kura mpo na mo de mo nsam mi bai wo na obeka ni obejina o 3 hours a wo se obi antimi a o obi antimi ma hwe eye mo santo na koto ebuo bo de ka mu no eye na asem ema mu akora ketekete apre mu odin asem na me ka asem mu ebiem se santefo ene wo mo do asante santo kwa we entwa da anya sunje na wose entwa da ansa na we beba hwe menua ma me nka asem kire wo afi we abato no ye mpese basa bi be fa asante so ye nim ahemfu bi a omo hyehyɛ politicians fo bi achi a we nyina ekoso na ye twa me ato aba na wie Techiman mo report even the Techiman be fa mo mfa kumase ye wa ade bi wo ho na utokwa bi wo na ukoka na waka ne ye o yesi unsa na abedi adoba aba no o bisa woto no bisa wo ye funu na waka ne ye na obi a wabɔ bra wo Techiman bi e wokuma efie wokumase e wo fie wo nkran eti se ntokwa bi wo a okokka se sante na betwam na mo wasese ne bas wani age wo se yusuma bono wan yusuma Techiman ne nko a o wo se yusuma bono se e bonofo ene ya yesa e bono champion ne ya yesa ye damase enne sati enne wukuo ekini wo fie memene ne ato aba na wie acha benada wukuo da ne ehudi wa wi ni enti wo emfa at least new year de na o mani mu adwo kama eho ne ntokwa ne be hyase onyi ni se esansa me bisa asanse mu efi se ansana sansem huni be koso amata Techimanfo abedi sansem huni kura no na osikani eye ne ka biam danso wadi ka wuwura mpanyimfo emu wakọ Techiman hene ho ame akumfi wakọdọ ma hene ho sabe waba sante hene ho ama wo mu nyina wo no ho try se obetumi na sansem hunu a emebunu bie ni ahemfo bi die no obesiesie na asundwe aba ede papa ye sundwe ye ne kura di kai di nkita ho interview ansa na sansem obesi papa wo ba na wu kwan mu anka asundwe no kofa no we eno ni asam no o preach fast se papa na mo otu nyina se am se na broma sa se no ekwa saun ekwa enko ba bia ayekwa social media nsem na wo ho no o se me kura maka na video so se enenye ye ma ne nsekan ne ye de ko eye yano ene ye de kasa enti no ni wo ka wo fi se wo bibia betima ye hype ukuro enye se matwe aba obi da Techiman hene friends do ma hene so oba region house of chief oba de no bi ye no obi anya ne hwe boys kura ko receive man fans kura keke obi anya ne hwe sana santete
opa me no kanya tokọ baabi ye hia ye nyina ye brothers anase ye nuafo asem bia ni ho by bus yitwam okọ papa bus ukuro mo hene no regional house of chief no kuma se na wo regional no kuma se na wo untimi fa obi ni hene e wo Techiman ho abra on ma regional a obetima di hene ma na ye enti we nyina mo plan ya na e we de se wo hwede a otimi se o mo hyehye won za no pa ye ko bibia nti nto mo ye o ma dwen se adwumene de na ade asa na o ma bedi nsem no oye enti na se be ma bia ni ho no oye be ma ya de time ni ehun se wo na wa ye sa de we aposifo ana e wo ho no o aposifo asem de jai onu mu kurokura tuntu ye me nwa mo se aposifo asem de jai posi e wo Techiman nyina ye plan work jai e de enti na obi timi block kwan na wo so police for timi ka che se mo mfa ha no ma block kwan mo dwuma ne sen mo dwuma ne sen e na obi fa papa kwan no ti wo police ni ka che se wo ni se so obi wu ya police for na mo maku mo wo police ni ka che se obi de ka si kwan eti wasade ne sen so wontimi ma ne nyitu ka de mfiri kwan mu ho na ka che ka bus nkofa abra wo so nim se ho so a bus ntimi mfa ho ya se no mbeka kire no abuka se yankwala na se wo mo akekere so bo se mpa se ne ma de bo aposifo a na o mu gina sa junction no so no ekura tu so mo ntimi anya hwe o mu di sa o mu di bo na wonim se santehene soldiers for the police for the santehene chi no de bia me ka santehene wo yasumdwe man wo yasumdwe ankasa enka mo so dane etu ogu wo mo so a enka mo beka sei enka mo beka sei because kai dimlika ko wo abetu beka bia bewu enti ka beka sei ah Techiman for bi tetu ya friends conference am kan say friends conference say friends conference say o mu tututu se no so bo no wasa de bia ba aposifo na sa aposifo am mo modern o ma okay yenre sade esi koye no enam so ema we num nyina ba besi o matoto na me no ka se akwada ba akwada keto akra oda enan so ne ma me de ko yebi wapira pre modern ba wapira modern pa afi yemra ensentro aye friends aye ensentro fo nhia mu anana no mo Techiman omo aye no afi yenko ensentro fo nhia mu anana no ayeye Techiman che nana no mo Techiman no nansa na meba no so no memmisa we nso kra ansa na me refi yenre ekwan a emabunu a won mo ewo Techiman ebinom bonya emabunu nyina ne nim nyansa ebe ensentro fo nhia mu eka se mu tumfo ema ho efri sabra na akopim se bre ne sonye a opim so ye na dwen se wokọ akoye na mamre ne amane se fatal ye hu se ahemfo no wo Techiman no obi a ba ye nhyiemu de kanta se nsam na mabulu na beka no ye ni mo hwe ye wura ye ni ni asem obetimi abefa akode wo ku bia ho no se na beka minua an se ahyase de beka ncho se mpanyimfo no ensem na mo de aba abonten no me entomasum dabi asem we nya asem a beto me masum se mpanyimfo ma ya de ndie mo ensem ma mo o ma asem no mo nkono mo sa mra bi na se ho no o ma anya de mabunu di sa ensem na o se nko beka bibie afa na mahunu se mo de mo nsa akoka de yenka enti mo ye fast abepa chew na asem no kura wutie o ma asem no mo kana eye chew pa ana eye den ye be wura mu pa enti na mi bisa we no se wo ne se enti wo be defend ukuro eye Techiman ahemfo ye da o ma se o ma defend wo mukuro e defend wo mabunu na ye de ni asem bia aka si aba we e no ma se bas na we no obi beba bio bo am we nansa na wo ne se na wase o mbe ye nsentjofo nhye mo mabunu na asem na making empanyimfo ni nhyase a me bo se empanyimfo nhyase a ade na opanyin utimi bobo nsentjofo ano e be ka asem se kire ewiase de a asem ni koso de na be da ben na santini bia gine ba bia aye press conference say on ma Techiman ni ana say on ma bunu ni bia metwam say natural house of chief hia hwa na do man hina nsia hwa na Techiman hina ma ha bi dabi santini ba bia ni wa na dwene ya na wo papa panyin wo betra se na wo be ka sa asem wo kire wiase say ye mo ye nsem ma because of ye ne ye pe na aba sa yate na say ne ye pe na aba ba ira ne pro ya ni ti sentjofo nhye mo mabunu ni ka ye no ho na sa se fie ye wura ni ri na awuo e na wakokorom ho obesa akobie mo o dabi so onya ahoko na de ho de se wo na sase ese wakosie obesa akwakoye yiye enti ne ombekunye ma nyina yasa ombekunye because say ne ye ba Techiman bi e bebo ye ho because ho de be fa ye ma me na yiye enti ne omgisi ye nyina yasa ansa na mo ho atọ wo mo to mo wa wo mo ho efiti na ekoi wo opese odi tu aduro bia me meya ma free me na meka wo opese odi tu aduro meya ma free em say we are say Nyansapo create kaji ye the answer because meya ma free because you nhwe say ye wura wonya akurom wokọ e na nya sansem we me ewura ja akurom wokọ
ento obekwa kosi ne hene asa kosi ne hema asa aye na yiye ne yira yiye obesa aye afahye bia duru a obesa akọ na say kure yi wo so osi hene e wo so osi hema ni nyina nso na sɛ de a wɔso yo so ti ase eti no beye ni nyina eti nya wo ya asi no eti ade na o ma ye ne de ekpanifo no mo nkono mo nyamla biem okay afa ye nwura wo mo nsɛntwofo nhia mu na nkasa na mi nsɛm no a o mo sisi so no mi mua na afa no bo a me na ye nwa wa ani e wo hɔ no ɔhene ne ka asɛm bi me hu dwene mi ɔse sɛ kane no ene si ya ene de ani biaba ye ntena ho saa e ma mo metwi mfa ye so we asem jasma wo sana na wo kan na on say ye woni ma bebere bi wo ho a ho ese wo refer to tete eko asante ne Techiman akwa ye ebro wo mo no se enu na ya abagim diresi ye ene de wo mo ntena ho ese ntine tadabi o sa atam no wo se wani ate na wagimi ntine wani ate nti ye de ya fe de yeso agimi ana se de o kan de nti ye na ye ni ate ye no a ye twia fa wo so da no enne no ye ba begimi ama wo so betwia fa so ana ebe de na si na wo se wo sa asem no kra wo kan enu na bebe kire nti na me ka kire wo se sa ansa nkire meeting na obaye se ento asumu no o peso kire nyina se yaba na o matoto boabo ekem so tati ba motuma fam sa so anka obia o card wato boabo na so okuro hini ni bass ntie yo ya enne nkoma wodi ni nsɛntwofo nhia ma wodi nyina osisu dia sɛ Techiman hene ene se wo mumeye na se yewra me ya kumfi asem no wo kan yi o ti am ya kumfi na se wo meka se emane nhayen kan ni atwifo mo so na di o mo ntam no ye nhayen so ti ase ye twam o ena wasese bass ena okuro mo hene no ni sika nche yewura etimi obi me kan kire se o fa kire se obeye bass am obia aya Santeman bass ye be ya de na eto kwa we me se eto ntwa da enya de se to betwa eto ko be de to atwa eto be de twa enti o mo pepisi no munyai abato ni ntine ya yedi osa ka asem bi ose ye duru ho no na ye ye hye ase se ye tututuo na eno de black power na mo hobi ose anopa no nso ba ko begina ma wo de petrol etwa run about no ehia se de oye be ma omra obehye no ahye na fra afei ose na etuo no ne ye toto de ko ba bi ahemfie no ewo enti sa papa panyin na okata na tata no we no kwasem ni minim ba bi Techiman ahemfie wo de ba me hu se ne si kwa ho na yen ya ose ye dura ne ye tututuo na maka se ye ne ye nsɛntwofo ewo baas ni mu ya brebre pa ne ye da eti minim ba bi tuo no ne fira na e ba wo ka saa time no nso kra no na se bi opemso nduo no maka se eni e bia opemso convoy no ohene de wo twamu a etuo ombetutu bi ni ade a na opemso nya nu ho enti ohene yasema wo kan yi ofi se saa na wo se aja eye ni kroma na aye ntese wo defend ne mana na na me se defend na o defend no eno na de asem bebre no won de omo nkoso ano mu defend ba omo no mu defend no region house of chief omo ba bi o beba bi enti de na betima ya de ba bi a wo sei e kra be na be fa so atwam because wo bedi udwuma wo kumase a wo adi udwuma wo ngran wo to woni port wo kuro mu ho wo beba kumase ansa na watima konkran enti saade na okotokwa na akoka no wo papa panyin na nya wadwene se wo be wia wo ho akọ ba bia because wo do wani ba social media e ne obusu be hu so tiase enka papa panyin enka asem kura ba enka do betima kan se oh ye de enim se social media ntokwa akasa keke o ye nim se be ye se tu de wo de ye wura wada woro ma ye serew o ma ya so den ye serew ye nim se bia social media ntokwa ya akasa keke ina bia obi ye ka bie ne nim se be wie ni sei eno ne che se wo hene waka asem na abegina se tete ne yensa ntana ma ntwifo wuro bi won tokwa Techiman ne ba ya na ana Techiman ne ba ya to commitment ya sade we e twa no o twam afere what is more Techiman hene yare ye no e fa yenom de kwanya gi enye gi no de ba ye wo hospital kese o Techiman ye woni ba hwe ntokwa na mo ko fa ba no omo sade o ya o ma ye omo mra bonte papa sem papa bi nka o ansa na ba to eta ma twam o omo nkonsa mra biem e meka asem to Santeman so ene wo mo do Santeman ukro mu hene kura yare ye no hene kase we yare ye no kura gi na de ba ye na ye wura kura ro ye na ko gi da hwe ene ma bi wo mo fa ni agro sa o kusia oti kwantimpom oni mirika no wakokodro hospital upa ma hawo kase mbra gi na de baba o gi na de baba o ma mprane media minim se nkola na ye mfomso ena sa nema o na mpanyim buta ba bonte be yensa nhyiamu we dia na se mo na mo se nkora ne meye etimu ba fa he ne makonkran
Ohini defend ya ma nanka ye hwe animu se obo asante maburu no bi so bo se wono mo eba na social media na eba na be ma bi no nanka me hwe se nka obetimi so akondem ono so de maburu na omudi ka be ye sanse ntwofo nsia mu wo mo mba tubo but ebie no wono a okasa di tiaye eno so woni se no ntina me chen se plan work so ti ase na woni se opon ni nyina achi no yewura mahama so ba kun ase abagina yewura anim se asem no nim ho hwe na incoming president na ayesa se wo se wo ye president wo pe peace dia ade na wokoto se obi bopo fa sante ho wantimi ameka na asem na se awie no afa na bagina yewura anim abeka se enye wa na ye nipa sumasi ade ye nkola na se amanyofo person mdom ho gimu a omofo omunyi omanim ye hukwan na o beso ebenya because we eya hensem enye politics eyo otumfo ko na yida yie ena ne ekwam bus se adofo ekogya na yasese o mo bus nti ade na wo president obem ena oban na one twin for nine wo phone say before we dey katachi wada wo ma dey asibia no me ma fa bus ne ho ka oman bapa as a president kama fa bus ne ho ka obi e wayale bia no kasa blenka wo de obi akura hospital obi fie bi obi o mgra no ka ko sa doctor see enhwe wo because Ghana president kura no ye benyane nti yese convoy ye fence maternity hall dey ko see nti bana oba man share person say sabe asante 40 days so wo no enye ti bonko so adwene ni nyansa wo nti oprane no ba kuma se e ba man share be kan ta asem we se ne fe ho nti ana wo mtutu amode bobo no mo share ndisi ntale nti as president na ba che incoming president na eza also incoming president also incoming president ni bia upebi tine ze yohane de question yohane de question so omo da 13 na da ballot papers ni nyina na prane ya na yohane ma bi wo ho a on se asem wo ye bone a na bone na nka se ayiwu na de wa ba begina ho ti se office wo nim ho hwe a se president bia ma abonten MP bia ma abonten minister bia ma abonten eye ahensem ene ekoye ene ekoye ayie ene ahensem atotobo aboye kam ye kura atotobo aboye kam no ye wura won ka hwe enyo mo se ntira abonten a se tirafo mo kohie ma ka ye nka hwe Nyansapo se bi ko bi say don say dada ye nka sai ni aye di pese ye hwe de na nanom be ye papa bia ni wa Techiman esini Nyansapo Ghana hakura no si ye station mo ye strong mo yansa Nyansapo be ka ho so tiase ya na first ye beda second e do first cross ye da because ha na nyansa wo dey sane so tiase enti ye woni ma bi wo ho a wo hene asem ba no wa ye din eni kwa se mo mpanyimfo no munim se Techiman man hene oyare otu obi oyare kwa be no fa so osoma wo se be ye sa de enti na wo fi se sansa ntofo nje mo ahemfo ye kwa na nke sa no mu ntumi meka se de si ye bia wo mo sere wo mu nim wo hwe enti ohene emfa nche o mene mebu baka na nkeni kwaso mo ye kura so ba ka de say amfi say the bible kan no say be yaku to ojimifo kura kana no tuma ibu nyansani no sa na wo pa kire amfi asem we amfi anu no say de mo kanu ni say o yewura wada woroma we de ye nyina de aba no age yensem yenim say social media kasa keke yenim say na mebu no bi bituma ye to wada woroma fa che ebi nsi biem na ka yewura hu no say me mindful ya kasa na abegina ba teto ayampia ebe ye we dia enti say wo suma mgrofo mo mba ye bone a enti sante hini so ntimi suma mgrofo mo nye bone eno ne asem so obia wo ntimi suma ne sumafo na de ekwa ba nyina na ebinom asache so bo nyina asase ne Techimanfo binum ntimi di sanse mu ni tia asantefo emma binom a ene ne ye nchechire so bo ne mfa nkɔhye Genesis na hyase a wo se ye wo papa o hyase a otuja wotuja ne yaka wo Nyansapo so se wo se mpanyimfo ne tenase no ne ekasa ana wakasa ba bi obegina bia no nipa ntiti mu eno ka ho nenne akwa wie sei ti se abasa de a yemfa che sobo no nkɔkyekere wo papa agiman bedu omo kasa ono ne be ya adwen me no mo nya adwen de ntia me no mo nya adwen ne se eduru tam se agiman bedu ebe pre region hospital chief ni bi no se wa ma so ono nkwa ne bae ono nkwa na ye so obeye pre ena ohene one ne bae se one ne mienu so na toto ayampia o social media obi anya obi ahwe se manhia na wo se ke betuma mia na se de epe bia obi anya na hwe because asantefo yenim nyansa yenim de enti hwa na ye de bibi do ma hene mla bonten se obla oba so be pre regional hospital chief no obi de ade kura san ne ka ho ansi enso san ke beka sa ja regional house of chief ene yewura ene ehwe ni mu sei
think obi be ne nke ho na nka na ye right place ba obi betima yo because one was o man ya bebo no fa yi ase enti nka obi ani unia obi kan no say ya ma gentry ena nipa mienu ya mo ba yi ma ba bre regional half chief na mo ankodura nka ho na bebusa no enso so no obi ani wa santini ba bia na say obi odo asante bia ni wa obefiri otumfo achi aye ade boni sei ensi da ensi ena ye wura kura nhwe se obi enye saa koye saa de no so abosom kura tim beka se e wo se kaduma bi wo mo ye enso ne wura fan sa gu fom na etu akokere ba bi akere enti se mo mpanyimfo a mo Techiman asem asi na se na mo ba ba kade ana ma kura nka ye wo se we de mo mfa ye wura adima badum bem dabi Techiman fo na se bi o mo di o mu nsem o mo na ayo ma de o mo na ayo ma de aha o mo na ayo ma de afra we de ne hu sun ne hu nim wo ba yi wa firi fi se wa ba kumase oni wo bi ya ni ase ko ba ko se boys yi ko jiji ska wo me ye papa do ma hene ene ye wura beef no enka me na minim se beef a ka be boa ebono aboa asante free se akoya challenge na obi ye niema a ode boa wo man no se mfa se ye wura estate a wo sisie yi a me se na no nko mamba ko na me de Miguel afa hoyi ena nka ode ma me a nyanka so obi so beba no obepa bi nanka kuro no nanka oye adwuma ne ma yen so nanka doma hene so oye adwuma ene ye fre mpanyimfo beef na nyamo ma fa akire kasa tia ne ho nkro ne ba we nyina na wo kwa no wo kwa original ne nyina no eye kuma se ne wo original ne nyina no original ho so wa ma original ne bia enye yi etiye mfa ne sese wo hene fufuro efirim sisi e se ye na tonfia me yama no sisi bra so na wa firim okwa akura na ye bo fufuro original no obe hefa na beba no national no obe ba ne he aya na beba no o sa na kwa me nkoma de dan ne besi enti no ube si wudi enko ana ntin ba bi enyi ahya na aka aya na obe ba no oye mra no enti na wo se niam bi wo ho a mo plane se da bi ade a me koye ebe wie me sei sort ya se ebe wie wo sei enti ye fa ne se si ya biem se e bi a asantefo ene Techimanfo ye mra mehia abofo ne ye mfa ntamu a ebe wie se Techiman mo dodo ese na wo se wo no se biako ese de wo sha asante mu kura no ko to wachi ene nkranza we nkranza ya asante wo ba hanu ma asante offense no mu hanu ne ade ye se we ba se wo beka mfifi e fa ina ho beko e di santo kwantokwa se na aba no ena atwam o tete nom de press ase na asase bebe na akopre asase bia na wo bem do apre nya no fa ye mpuntunwuma na na bi se ene sa na tie dia so dia medi ka me kan ya me sha sense Appiah dan so pray for asundie no aden ne yen hwe na de akoduru bia ne titi obi de minim se ye wura de onya hwe na mu omo a mpeso omo ta asante omo nya ne nsesi ese sa na omo pede a omo so mfa omo ewura bas mmra ne yeso yense ne bi bas omo wo no Techiman bas omo wo kire fira hemfie no omo so mfa mmra we de we se de obi anamfo mienu na ba akwa ba akoyere ni atrase ni eze so se ni aje se wono so de nyire ba ma me fa ni bia nza omo so mfa omo bas metwam enko so folai emra metwam ni yeso yense se bas ni bi na sade na atu atwa emprepre grass mo bo ntwitwa bi na obi amfa ne ka sade ye beti ase na bas wusi wo mu ni bi na bas be no mo ko han na bas bi ni ho ye se bas be na wo mo de ba mo akopa afa no aden na de siesie wiase mu ani nko de mo anadin de omu ni nko de aka na ebo ho ban na yen hwe se asundie beba sansa me de nukwasem ni na ba bia me koduru ye no ekon be hu cause se mi nwura bas na se o se mi nkutu ama open so ba ye de ye gugu akwa abade de ekon ye hu a enti ye we nye nwanwa anye nwanwa aya kwa me nkroma kro ya ne amanyosem ntitimu ya ye nyina ya ade ba ko se bia me yakumfi ayi otumfo nua ketwa enti wonu so nua panyin no otumfo wo mu nyina ayokofo otumfo aba no wa besra ne pen otumfo maame nso wuye wono nso okose na mo wono nso bai ebesra no enti we nkasabe eya bronko na dokronko ana adenti na nipa bi enei ye pese ye na yetitimu sa me nua on se asem si a ahemfo onte omano kasa ba Techiman ahemfo ame yato omano kasa no mte se wo de memfa ne se Nyansapo mu prepare bi se ewura se wa prepare bi abere no hwe Nyansapo ye nko bi ye som wo man no ye mpese bebo ewura ka ye ne abefa ye ho ka na ya hwe ye ho so ho na ade a me sere asante region ahemfo no bi
no me say omo nhwe na omo ye adwuma pa no mo hwe no mo maba so eno de wo se odi ka pa firi se Nyansapo nya se meti Nyansapo so e na meka ye wo media bi wo ho a atemdidie ene kasa twitwie ene omo ka Nyansapo ye nkasa ntia wo bi ye ne kwan so wa ye nkasa mmo ne adwuma unso ye ma kwan so ma nkwa ye adwuma sabi ati we obi emma ye sika nemu ye asante no ene ye nso ye hwe si ye bebo ho ban ya mamre ne amane ye behwe Ghana no ne hia ye ne titiru asante eye de oti okuru ye okra no obra we ngma so ene ye hwe ne ye ton ye hene se de wono aton ne ho dada no nanso no ye ma kwan no aye ne wo ye ye ne ye nkasa mo piafo but ye ma kwan eno de omunya ejasema wo kan de no kwasem ni udika ye de ne hwe ade firi se me baby asante hene be ko bi anu wa me nko bi me na me to me petro ubisa suma nkwa he obeka akire wo me na me to me petro so sense panifo bebere ko full bus esu me na me to me petro me ko me ba nyina me na me to me petro se me ko yendi o he fon baby anu asante ne be ko a ye nko bi ba anya no no ene yesi ye nto petro maye na mmom no mo nhwe bra mpanimfo nipa bi no bi bre mo ma no keke mo ma ba so se o ma ya ade hwe na no na ebi anim se Kofi Kinata otumfo bebo no etiere nyum mpo no abona ba so me no kasa me ya we pass up so o hweche ne we ade na won hwe o hwe pa because ebi won ni bi asema o ka che me e ma metimu ye me de o hwe so enti ye besere mpanimfo no we e ba ye ye wo mpanimfo bebere wo ho a o ahemfo mo wo mo ho number makwase asie pa mo mra bonten ebi a ye sere mo Techiman for the chew pa ba muntwa so na fe yahunu okay na esa wonso hu ne se ene de asie na Techiman ahemfo ameya kumfi yewura odi anim wo de aba no ehu behia se yewura nso asante eye na reference cancel no omo so je bibi so mo so aka bibi okay cause bus ne bebere na wom de ko so na mo ma bonten because yente mo nka mo hye abonten mo hye akire ena omo no de aba se mo na mbeto tutuo ena mayere ena yaka asem no e de agumo so enti mo mpanyimfo na mo da mo ahimfie ho no mo twese ewura na mekasa ana mo twen sese this is silence being concern wo ma yense dwofo nche mu enne kan wa yense nefua mienu yente hwifiri asante dia na se no krese mo ko tutu ana okay yesu ye ko obi so tiase ye ko obi o se ayi na se nyina no na mo online so se mo obi anfa live bullet emma ho na mo obi o mekam because me to my lance say me mo be for me it say live a bullet here o say to road yi e ba akoko kura wonwu na me de me nkwa to ho na kwa bana ni bi akogina ono age me ka free me nsam na ma kire me nsam gumachi say ayi na se ne ye nto no a me ka mu nananom ne ye kasa fi se so be bisa madwuma ru obeka akiro ebre bo be se no nan kobo nonum anam se Appiah yenye fast na ye nkofo ka na ahwe anwumre na bibia timi yesi fi se me no me o say me o tam kra Appiah frame ne ma bedu kumase ai because me kwaye madwuma nyina wie dia wo say bibia enkranza bibia ankoso oman ne gye ye fe so keke efe keke eti se wa yewura ko eba na se enti se yewura na no ho ye wahi ana ne baas na to aso na ye wahi ano ne asem no se no na target ne ye hwan hwan aye nsentrofo ana tema mufu efira asante so mo se mo ma otumfo metwam matake otumfo se mo ma ne metwam onim se social media watwam wagina kurunum aya amamere e wota no so bibia si okọ baas ne ye wahi e no akosese no omo me se o baas bi nana baas se ndie me de me no nya adwen mu yenyan ne yemprasumdie asumdie ben ya omo di nsem enti ne tie mu se empanyimfo nhia mu ye omo ye asumdie no me ba ya na amun nsentofo nhia mu de no kwasem ni nana na waso obo ne papa de si ye ni nyina yen Techiman man nana no matan konwa ye wura me ya kumfi ne di animu ye ni mu hwe yen soma obaburu bia se o medoto abo emo opemso ka mu ana akoba ne sa enti madaro ma asante man ye wura opemso tumfo se tutu ye gina hanum anwumre anana nanom ye kase ye ne asante ni asem bia se de o kan ye no ye ne asante ni kun bia se be Techiman ye damo ye ba ho ene ye bedi dwane ye de aba ye won krofo omo ho no mo ne ade enti de asie ni nyina mo mfa nche sanse nananom ni mo hwe afei ye betena se na maburu no amukodi saa bone no ya hwe
na ye kwan papa wo se de omo faso ye no omo faso we na nke yitiawa anya fe na wo bebe akokyerem teteku asi ye enenene ni bia ba de ma mbetwi mfa na say wo justify sa sabe ensemunu na ekoso na omo betoto bo ade abo sen ase na ehyen no kra de obese say ye nipa ne toye emu nipa ewo mu aprepra no emu bia ne wo ye warere ho emu bia ne ho e ha wo na mum de obegyina run about a wo na wo se and then me wo picture evidence video evidence e chese watoto body aboba ase no o video evidence and no picture evidence e chese obi begina run about ho e de petrol twa hu siai e be kan se wo mo twen obi no ma se no e wei o video evidence e chese watoto tuo de ba hemfie ho no e wei na wantimi afa bibia meto sa enti na hu hia se sa press conference dey twa tententen no o mo ye abra enipa bi prasumdie enipa bi na prasumdie oh Nick Appiah danso onso no ye bruni enkranza no free ne papa na chichiri kura friends e bredi kwa agyin eba no na ne abre a wo pre sebe ya the time na ye bobo glass no na wadwuma wala boss no we oh no timanim pe no sa tam no hye hin sa tam ye nyina so owura ka na se o so owura seat na se o me pe ba bia ewuro no so pe ba bia ewura and now so we hin na mitika no mu pipe sa tam na Nick nso na ofra wo bisa de ye papa Appiah na ono chati pop efe peace ya enti ba yi na no asem be ne yate no wabonten onya ma abonten me kasa but minim yiye say ose one nananom a ni titu ye wura me ya okunfi e wo Techiman na yo no se konfi am ya oyale no o se wa yade no nche ontimi nkasa ene omla bonten one na kasa ene omla bonten eti yenim se enche ye wura danso Appiah sanyo no mpo ne beba e wo se ye wura me ya okunfi ba abonten ene ye wura am ya okunfi ba abonten a empanyimfo no mudi kan ba ye no o ma be se ene ma papa o ma be se ene ma edi se empanyimfo se pa no no mu bu mind dia ne Techiman adwuma ho na mesrase ye wura ye wura Nick mfonyi wo behwe mesrase ye be se ahia obiem na ye no asa atena se sanse ye di asomdwe nkomo ansa na we nyina ebesie wo kire ya na mo a wotuo kura dadaada e prese asomdwe beba sabe bonoman ene asanteman entem enti woni ye wura agiman bedu adi nkomo woni ye wura me ya kumfie adi nkomo na sabe de otu okuru yo krawe ne brawe nwa so woni na di nkomo ana sabe sanse muni abesi achi wahene ye besre se anidie mu ye benya wo a minim se sa me wo nkranza unya metwa mu kumase sanka wo betwa mu a simedu no kura anka me nya wo bre ne ne wontena se na de abayi no enka ye ne unni nkomo tiawa na ansa na abeto akontu so awotu minim se Nyansapo mfa ni agro ye nua ba afia pokuya kasa ma biti asante ai ama nipa bi ne ba manhia na nka mabunu wo ho se ye ko bunu kunu eye ne de pe bia because ono ade ne ho aba nto die na siye bia anya fi obi afi no omko kra so mo sama na kunya mo motena so kase ono mpo na fitin ye obabu ni nkotodwe bia hini bia no kasa mu so kase enti the social media asem na se boys akodi anyambra asem na se empanyimfo mutim betena social media e ma wiase nyina ahwemo na mo beka asem we kire Ghana fo de a ene yewura wo wadwuma ye asem na o kan ese akotutu anoma wo de be kire panyini yewura kumfia me ya wo wadwuma papa se empanyimfo se pa na eboa no pa wo na kwamia no ho de a wo mo so se wono nanu disem ode asoma wo mo ntinya wo wadwuma ye wono mo nanu disem no be ene wo wadwuma ye o wadwuma ye enti yemfa ne se Techiman fo na be kumase ebeba ball ene ye wo mo se ya enti ka asem se na manhia fo be ka kire wiase ana mini asem yo wa woti asem no kra na ubusa se enti se ya na ekono se ya na ekono dia o man Ghana wo mo e wagidie wo mponu na ye se ne dia ene ne ye wo hawo wo se enya adwoni wo firi oni wo tua ka ni rase wonya anton bi se na enya aba ye sorry kra na die na aba die metimi aka ne se omo me se wo ba se bi oh wo da so agina wo minim se wo be ka asumdie asem asumdie no wo he enye Techiman ye ba ye o ye twam o ye twam ena anya se ye begina Techiman yo e wo se ye gina ho because abamere wo ho ohen ne sa ka asem bi me refi kra anka me be me asoro ma me mfamela o se yewura akan asanteni aton kra de bai se yewura amia okunfi enka obegba betwam no akwakoye ne yidan yi obetwam opese ofa na nka obekya ne nua kuma ana yewura amia okunfi no oni ha na o ka chense oh oni wonom enti no de akoba ne ani oni fie no aba abekya no nanso ne nananom
ewo ho no mo enti obedu on mo obetimi afa ho no abechia wo mo eno no se opem so ka se o we de nkanchia na oba abechia nkenkentu enu wode a obekọ ne da foforo no waba opem so ba e betwa mu abra ye nananom ne ye wa ha ti asam ne yipa opem so betwa mu ekoe abra ne ye nananom ne ye wa ha de mimi hu no se ase wo mo se ye wra me ya kumfini ho na otumfa man ti still no na wo se nkotumfo si na okọchi achia me mo Etino wamba, etino se ubo pa se boys and say bass. Comment na nana ne ye no. Enu nti na me kire se sa mpanyimfo se na ewura kumfi am ya no mu bu man ne dia. Ekuma Techiman. Ekuma Techiman. Because asem no, nyesa akwa na bi ode soma no kora akoka ne sa. Na de tenie. Anso ye wura betwa mu, abra nananom ne ye wa ha. Na nka ne aye krado se ye bebodwa, na nka ye de ahia no. Na se sana wa amfa ho no mo ame akomfini wa nkwachi akontire akombo nkum ni fani ade no ahawa otumfo nya wo class yo eye ni nua ho na wo ba oni ho so ti ase amamere ni amane kwan so tano so wagina ensa ni sika eda so so de ya amamere ni dwan no de abanyo na to odwan ma no waye na amamere osaka nsuo ba ko bi wura fin di e won so opim so do osaya amamere entino wo se wa machia wo entino wa bo pass ye nse ne ba asa na o debi on kan sa so ne wo kan kire sei ne mo mi ese mi hun se na e ha wo mon ka bi an ha wo sen amamere kwan so ye wura on fa ne pen nanti amamere kwan so de nkonwa be ka kire na oye akonwa ne so ohia ni wura no ne nakasa o so woni ho oni ho de a ene me konsuo mu amede be hye mu ho enti me mra ho me den asem si so be ka se a me ne o kasa asem ni ho okopɛ de ho ai okoye asa hwɛ ye woni ma bi wo wa kra wa fra me si mi ho okoye de ho so dia se ne so frɛ me ni ho enti no akɔ to ahye me nkrofo so unua me a wo becha me ni ho o se sencha me kwa kwatia enti wo kɔ ye no na wo ma wo boys ko to hye me boys fo so ada obi so beto hye beto hye wo so na ehwa na aye enti ye woni ma bi wo ho a ade a wonnim no men fa ne simple na em fa de se wonni ho enti no wa ma a mechia wo na wo a wo so mechia no anyam bia wo ye hwan wa mechia wo mpo no ase ne baasi ene ko mechia wo dia ene dia se na beka ka beka so be fa wo yiri mpo so ti ase enti kasa bi wo ho a ye be sere se be enne ye nkwala na ya ba no ye che tetefo ti ase bi wo na wo kana amfia o sa we so sa kwhwe video we ya o wura be ho wo se ase papa panyi na asem asi nipa ye nyambra asem wo de ye mfa ne se asantefo afom ena o ma begina kurom ho ena o ma ye dede ena wo so de mbra hye wo nsem ena wo so wase bas wa ya de abo nsem ma na eto atwa na busa ho se eto atwa because obi nko Techiman dia obi so mbakumasi o problem ni nyina no so obi ntwam Techiman ya obi ntwam kumasi o me nim se Techiman fo hia kumasi tsen se de kumasi hia Techiman ti na wu si ye kwan abra ye ma Techiman ye twam a na wa wo de wu ba kumasi anka o be ye den asem bi wo na wo ka tenase o se de bia me beta video so me ka se ebunfo ya wale ye hu eti wo de hype kuro mo hene na obi aso hype no kuro mo hene se wo ni wo hene afuna chi akora na ka kire ne se atene eye wa wasem se be ye wura ne nan atwitwa kora na ye se ne nan ne chacha wo ye fe se ne nsa kurikuri mpo na ontimi nhye ka wa kora na ye se wo hye scrap epetia enu nya wo wasem papa so be ka se bi fa sa me wura betia ka se ye wura sin egura num nyina ye gold ye tu akwa ye benya sika upa kwa chi kuro mo hene tuli de ukwa na obi anto ai wa wasem so ti ase enti no men ka se obi hype no kuro mo hene enti na wo de ye mu se ho se o hene dodo san na timi twam de bus be se 10 eto aso ko ba bi ensi so ti ase enti be hype ye wura enko hye da mu nkosu enko bo pass obi nko se bus ana kuro mo hene ni bus ni bi ndra wow enti na mo pede ya bus na mo se no mo nya wa se obi dia o bus hu bus bi asese gwada kire bi ya ye wura dia o mo nimpa o mo nim se wura dia na o mo se enti wo se no wo nim se asan nya wura japade o asante japade enti se wo so se asante japade a ba bia obi aso ko suya wo no ye toto bo nko ho enti wo de wa bo yen wo hene mo so be boy maba so se ma ya ade ye ne obi ani asem anyam bia efiri Techiman be kumase kwan ne ensi ye ena mu kuro mu ni port ena mu ni hospital kese bia e wo kuro mu ho enti wo de oda so gina de wo gina so mo mfa baasi ni mra ne enso ense wo yes sa hemfuru ba no mbeka asem papa bi kire yen a ke be mu se mfonso na aba
But the more kind of Muslim Santa and Jim from Zulu, we also need Yasem. You came and to make them be. Urum for Bass make better to make them be. No monko. Yes, I want to. Yes, I meant Yassi. Urum can be. Paying for Black Power no. And not yet in Kano. Na ye besre. Said ye see dentra. Any asantin temno. Was say, farmer near bra. Was a cock now a chance on some fabribrimra. Was a derby, Emma soda, and was saying yes a bribria ma. A manian so old fresh and Muhammad. Sanity. Sabio Koto. Yen na ye nipa baako. Ye hia ye ho. Ye hia ye ho. Techiman man hia sante man sene said ya sante man hia Techiman man. Eno de ye fat. Ntru bia ni ho e wo ho. Na so yen na ye ade baako. Ene ye wo sante fo bi kura ye ahemfo bia na wo yere no efi Techiman. Nkroma adehye a wo ma ware fi Techiman. Sanso na Techiman fo bia ware fi hanom. Ene we akodia. Sabe se ekoba se yenwa ntam ne nkoko a. Enye nya ne ye ku ye ho. Ukumunua busini emfa so be ne wo so na nanu amudi nkuro nanim titi obroman mesre eye very difficult so bet sel tumfo wodi asantemen matena se di bunu hini bi atem anaso wo ka bibi di afa broman ho eno na ma asante ho ye hino said the black man we kan eye packaging mese mimi Nyansapo TV no afidie bie no wo YouTube ho ene Ghana ha ye nyansasem eche Nyansapo TV opa onso kwaka de sai o kan wie na mum ye nyina ye de kwoto abonta na ye behu de wo ye nyansasem na mpa etima package me ho se de bia me kan se me yode hye me ye dachi otumfo brempon san se me yode hye a otumfo chi a me pagini me nua no ne hene jachi otumfo brempon na jampontu a me nua no ti me di tu me ho me de package mo onso package ho ne hwei eduwa ne ho entimo package mo hene nom na munya so bi ye ne de ye mo ya na mo ye takra wogem no sansama ne ba wo nkokorafo ya asabe nananom amba ye nsentwofo nhyiamu ye otumirika mu ntimi ntubi aha ne Nyansapo edimusi na ya sore so momye nyina no sumdua buam na ye nkasa emfa sumdue ho ne ntokwa hwi ni ho a ewom medi ne abusia pani owusu adiomi aha ne edimusi ya ye no kagye bia ma munyina mo ene hwa wagye ahe Edenti ni ebube ne brebe eze ebube ebe ye de den kura preko enim sabe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoresa Tanyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam behin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo yesofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam Jefafam ne honhon hia na Amerika sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame